Yona tibaako. Na Awurade asɛm ba Amitai ba Yona nkyɛn sɛ, sɔre kɔ Nineveh kuro kɛseɛ no mu, na pae mugu ne so, sɛ wɔn bɔne aforo aba m'anim. Ɛnna Yona sɔre sɛ ɔredwane akɔ Tarsis afiri Awurade anim, na osiane kɔɔ Yopa, na okohuu ɛhyɛn bi a ɛrekɔ Tarsis, na otua ka kɔɔ mu sɛ ɔrefiri Awurade anim ne wɔn akɔ Tarsis. Na Awurade ma mframa a ano yɛ den bɛbɔɔ wɔ ɛpo no so, na ahum kɛseɛ tu wɔ ɛpo no so, na ɛhyɛn no yɛɛ sɛdeɛ ɛrebobɔ. Na ɛhyɛn no mufoɔ no suroe, na wɔteatea mu frɛfrɛ wɔn anyame, na wɔtotoo ɛhyɛn no mu adwadeɛ gugu po no mu, na ayɛ hare ama wɔn. Nso Yona deɛ, na wɔsan kɔ ɛhyɛn no yam akɔda hatee. Ɛna ɛhyɛn mu panin no kɔɔ ne nkyɛn, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na ayɛ wɔ no wada hatee sɛ yie? Sɔre su frɛ Onyankopɔn, sɛ bi a Onyankopɔn bɛdwene yɛn ho na yɛanyera. Na ɔsesee wɔn ho sɛ, mommra ma yɛntwe ntontomfa nhunu deɛ ne nti saa amanneɛ yi aba yɛn so yi. Na ɔtwee ntonto no bɔɔ Yona, ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, kyerɛ yɛn deɛ ne nti saa amanneɛ yi aba yɛn so yi. W'adwuma ne sɛn, na ɛhe na wofire? W'asase de sɛn, na ɔman bɛɛ mu na wofire? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, meyɛ Hebrini, na mesɔre Awurade, ɔsoro Nyankopɔn a ɔyɔɔ ɛpo ne asase pɛsɛɛ no. Ɛna nnipa no suro pii pa, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na woayɔ yi? Na nnipa no nim sɛ Awurade anim na ɔredwane afiri, ɛfiri sɛ na waka akyerɛ wɔn. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na yɛnyɛ woɔ na ɛpo no ano nnwoma yɛn? Ɛfiri sɛ na ɛpo no gu so ara rehuru. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa me na montome ntwene ɛpo no mu, na ɛpo no bɛdwo ama mo. Na menim sɛ menti na ahum kɛseɛ yi aba mo so yi. Nanso nnipa no bɔɔ mmɔden biara sɛ ɔresan aba asase pɛsɛɛ so, na wɔantumi, ɛfiri sɛ na ɛpo no gu so rehuru hyia wɔn ara. Ɛna wosu frɛɛ Awurade sɛ, o Awurade, onipa yi kra nti ma yɛnyera, na mfa mogya a yɛdi ho bem ngu yɛn so, na wo Awurade na woyɛ sɛdeɛ wopɛ. Ɛna ɔmaa Yona so too no twenee ɛpo no mu, na ɛpo no gyaee ne bagyabagyaeɛ no, na nnipa no suro Awurade pii pa. Na wɔbobɔɔ afɔdeɛ maa Awurade, na wɔhyehyɛɛ bɔ. Nso na Awurade asiesie apataa kɛseɛ bi sɛ ɔmene Yona, na Yona dii apataa no yam nansa awia ne anadwo. Yona timienu. Na Yona firi apataa no yam bɔ Awurade ne Nyankopɔn mpaeɛ sɛ, mifiri m'ahohiahia mu misu frɛ Awurade, na otiee me. Mifiri asamando yafunu mu metiam, na wate me ne, na woto me twenee ebunu mu, ɛpo akoma mu, na ɔhweamo twa me ho hyiae. Wasorɔkyeɛ ne waworo nyinaa bu faa me so, na me nso me se, watumi afiri w'anim, nanso mɛkɔ so mahwɛ w'asɔre fie kronkron no kwan so. Nsuo betwa me ho hyiae beduru ɔkra ho, ebunu twa me ho bu kasii, ɛpo mu wiri akyekyere me ti. Mesane me kɔɔ mmepɔ hine ho, asase apono akyiri adaban ka me to akyiri kosii daa. Ɛna wo maa me nkɔ so firi amena mu, Awurade me Nyankopɔn. Me kra atɔɔ me mu piti no, mekae Awurade, na me mpaebɔ duru wo nkyɛn, w'asɔre fie kronkron hɔ. Wɔn a wɔn ani sɔ atorɔ ahoni no, wɔpɔ wɔn ara wɔn adom. Na me deɛ, mede aseda ne bɛbɔ wo afɔdeɛ, deɛ mahyɛ ho bɔ no, metua, nkwagyeɛ wɔ Awurade. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ apataa no, na ɔkɔfii Yona too asase pɛsɛɛ so. Yona timiɛnsa. Na Awurade asɛm baa Yona nkyɛn ne mprenu so sɛ, sɔre kɔ Nineveh kuro kɛseɛ no mu, na kɔpae asɛm a mereka makyerɛ wo no kyerɛ wɔn. Ɛna Yona sɔre nam Awurade asɛm no soɔ, sii mu kɔɔ Nineveh. Nso na Nineveh yɛ kuro kɛseɛ a nansa na wɔde twa ho hyia. Na Yona firi aseɛ hyɛnee kuro no mu nante da koro, na ɔpaee sɛ, ɛha adaduanan na Nineveh abutu. Ɛna Ninewefoɔ no gyee Onyankopɔn diiɛ, na ɔpaee mu adadie, na ofirafira ituma firi wɔn mu nnipa akɛseɛ so kosii wɔn mu akumaa so.
Na asɛm no duu Niniwe hene nkyɛn no, ɔsɔre firi n'adwa so, na oyii ne gusuo guu hɔ, na ofura ayituma, na ɔtenaa nsu mu. Na ɔma ɔpae mu ka no Niniwe, ɔhene ne n'atitire asɛm so, kaa sɛ, nipa ne afiebua, ɛnantwie ne nnwan mfa hwee nka wɔn ano. Wɔma wɔn kodidi, na wɔnom nsuo nso. Na nipa ne afiebua mfrɛfrɛ ayituma, na wɔn nso dendenden mfrɛ Onyankopɔn. Na wɔn nsa ne mfiri wɔn kwan mmɔne so ne amimade a ɛwɔ wɔn nsam no ho. Obi nim sɛ ebi a Onyankopɔn bɛsane no ani no ho, na wɔdane ne ho afiri abufuhyia no ho, na yɛanyera. Na Onyankopɔn hunu wɔn ne yɔe, sɛ wɔasane afiri wɔn akwammɔne no soɔ. Na Onyankopɔn nuu no ho, bɔne a ɔkaa sɛ ɔde bɛyɛ wɔn no ho, na wɔanyɛ. Yona ti 9. Na ɛyɛɛ Yona ani so asɛmmɔne sɛ, na ne bo fui, na ɔbɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao Awurade, ɛnyɛ masɛm a meda so mewɔ m'asase soɔ no, mekaa nie. Yei ara nti na meyɛ ntɛm sɛ meredwane akɔ Tarsis, ɛfiri sɛ minim sɛ wo deɛ, woyɛ Onyankopɔn ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhumfoɔ, wo bo kyɛre fu na w'adɔyɛ dɔɔso, na wonu wo ho bɔne ho. Na afei Awurade, gye me kra afiri me so ɛ, na ewuo yɛ ma me sene nkwa. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, ɛyɛ sɛ wo bo afuo yi. Na Yona firi adi firi kurow no mu, na ɔkɔtenaa kurow no apueɛ, na ɔbɔɔ sesen hɔ, na ɔtenaa aseɛ enwunu no mu sɛ, enkosi sɛ obehu adekode a ɛbɛyɛ kurow no. Na Awurade Nyankopɔn siesie adeden nkroma, na ɛfefɛ kataa Yona so ma n'atifi nyaa enwunu, sɛ enyi no mfiri n'ahohiahia no mu. Na Yona ani gyee adeden nkroma no ho anigyeɛ kɛseɛ. Na adeɛ kyee a owiare ba bepue no, Onyankopɔn siesie aboa bi ma ne fitii adeden nkroma no mu ma no poe. Na ɛbaa sɛ owia pue no, Onyankopɔn siesie apue mframa a emu yɛ hyeɛ. Na owia bɔɔ Yona atifi ma no tɔɔ piti. Na ɔsrɛɛ sɛ ne kra nwu. Na ɔse, Ewuo yɛ ma me sene nkwa. Ɛna Onyankopɔn ka kyerɛɛ Yona sɛ, ɛyɛ sɛ wo bo fuw adede nkroma no ho yi. Na ɔse, Ɛyɛ sɛ me bufo de kɔ ewuo mu. Na Awurade kaa sɛ, Wo deɛ, adede nkroma no asɛm no yɛ wo ya, nso wonyɔɔ ɛho adwuma biara. Na ɛnyɛ wo na womaa no nyiniɛ, na ɛbaa anadwo korɔ na ɛsɛe anadwo korɔ. Na me deɛ, Niniwe kuro kɛse a enipa bɛboro mpem du ahodoɔ 12 a onim nifa ne benkum, ne afieboa pii nso wɔ mu no deɛ renyɛ me ya anaa.